and engineering. We have decoration. Okay. And good pharmaceutical. Thank you. The Ahenkan yede kwama Auntie Mage and Auntie Sewa. Munyina mo apostolic asori e wo achim aboabo akire hono mo. Father na seme we shemo. Me maka. Father Ahenkan Father Dixon. Oseme nkan kire Auntie Mage, Auntie Sewa. Sister AC. Oseme nkan kire mu nyina so we shemo happy Mother's Day. Mo achima boabo apostolica akire ho a. Ahenkan 93.3 Sanso so ena Mami Lucy Obeniwa Latte Ufri Akwetia Nanso so mene wokasa sisi yi wakopiem ewo United Kingdom ohima krom. Yeah, we so happy Mother's Day. Alopo, we've got so many surprises for you. Yeah, but surprising crofobia. Ahenkan Mother's Day celebration no. And apamo no. Omo a wo mutiri ye na team no epic wo no. Omo be join ye wo fie ha. Na ya celebrate wo together. Hello, good morning. Hello. Good morning. Hello. Yeah, hello, good morning. What's your name? Morning. Apumboko, yeah. Nyame adom. Na, Mami Vivian, dear, na kwa no pay. 93.3 ye tiemu. Arope mi bisa se dear na ku. Sisi ade what me kan. Hello, Mami Vivian. Yeah. Okay. Hello, Mami. There be oputu mi on hold we nyaye. Amami. Sawa. Hello, Mommy. Good morning. Hello. Good morning, Mommy. Honey. Mommy, where are you for be or baby? Odofu bi yesia ya che papa Mommy. Ose. Misi yesia ya che. Me gidi sa ho ye de. Hello. Hello, Mommy. Oh, Davy. Kwame Sancheki. Eva.
dear ne. Be who figure cry. So what is it? Akonya we no. Eya odi anka akonya obetena mu a. Wo ye hwan ni sunsum ni bi be bowura o. Okay. Hello, good morning. Morning, Obuoba. Oh, David, Mami Asadi. Mami Asadi. Any watch me there, any Yankoni street preco. Madam Mary Boahin, your type fro Antia Joa. And ne Ahenkan FM. Yenia so de waye. Se wa wo brempon. Wa wo nyansani. Obi obre ne ho ase. E de amayen. Yesi Nyankopon nhira wo. Na ye we show happy Mother's Day. Amen. Nyankopon to nkwa ne. Bless you. Hey. So me da mo ase papa. Samo so ma frɛ me na ma bɔ ma baso. Me de nyame din da mo ase. Ni amu ye bia ensi ye mamo. Amen. Yes, you can say Nyankopon nhira wo. Manager wo de na man de. In fact, ye nyina yesua ne wa bebre de free ne ho. Nyankopon nhira wo pa. Amfam. Hey, mommy, you are wild. Watch me. Yeah. Wa wo nim no be frɛ wo maame aka kyɛ ne se ye be frɛ no ade am de be yɛ wo no and I miss my rapo. I tell you that is a beautiful happy Mother's Day special edition live on Ahenkan 3.3 FM. We are about to go rap on Ebeshas Oh dear, Sani upon. I was to say, yay. Kwame yen intem. Paisa utumi eyi we yam ehwe wo ba ya ye ka kyerɛ nse Nyankopon hyira wo wo ye jam awofo ni bibra ntimi ahwe wo ma nti eduru sabre ya no mani ewu nti wo ye mother na wan take good care of wo ba enne na wo se wani wu DJ Fisher wa mama so wa mama beat na me fan en rap kakra instrumentals kakra ya mama no ma ya de se wo be nyinsa bosome nkron enye easy sa me bori shirana area si amanyina are woso desenyo so me bori shirana area si amanyina are woso sokoni mu ananete oso sankocho desenyo suro aba fotocho hallelujah ochawa Oso sanko jom, Christian Yoshuro, Abba Foto Joma, hey, hallelujah, every day you go, and it's a qua, Ahotokwa, I wanna let Oso sanko jom.
soro me for children ya tia menina ere woso besenyo soro me for children ya tia menina ere woso sokronimu elona mete woso what you see? DJ Fish or tempt me. Cardia and nay, David. And nay, Quesiada, and nay, Quesiada. DJ Peso tente me, DJ Peso tete me, or a semi rap one or pay. Hey, oh, bad time me, oh, bad time me, oh, boy, oh, boy, oh, boy. Oh boy, I don't pay my payment myself. Hey, my veteran, Ahenkan Konya Kakakemu. Aye, Miss Rapo, Miss Casa, Miss Celebrity Mother's Day, Miss Cancer, Miss Viagra. Aye. Yanko. Oh yeah, mamma. Nasa no pay. One share over. And Crawford we say, Happy Mother's Day. When in the room, okay. And I don't pay. You better surprise it. Mommy, fool, be with you. Oh, my idea, one more brother, boom, and it's an pay. You better celebrate one. Okay, you better get home. And I don't pay. Hey, Adio, hey, Jacob, and I no pay. Yeah, best celebrity. Mother's Day, we'll fear her. Mother's Day, we'll fear her. Mother's Day, we'll fear her. Mommy for me and Sabi on my idea. Mommy for me and Sabi on my idea. Yeah, best celebrity one, they will fear her. And I no pay ya. Say ya. Yeah, if you're back, I'm okay. Any more. And into Yadia, what the enya, now what the assam, what the enya, now the assam will be about man so may go, Meneko Casa, and one abba, me patron watching, and I no pay. Hello, Yes. That's to say, Honey, I do more. and I no pay what say he. If I say, I no pay what say he fa. if I tell me watch my wobble. I heard you weird. If I tell me, Oh, okay. Mammy Ernestina for Quenya. if I tell me, say, I fuck old valley. Into a daddy, I'll go for phone. What dear? If I tell me, I'm for one. And oh, mammy, won't more choir. Ah, Oh, and your mammy, oh, Daddy, we are not catching and see a best after a while. Thank you. Ade, I come on, Bessie. Will be a better myself or the mere veteran will be a calculum. Adiana for me. Matimiti, Mother's Day, Chalice Sadiano, Namebre, Sadiano, Namebre, Mammy Media Bibi, the radio Wukume, Wokumio, Mimi Muswari, Mommy Zono, Ziggy Bekume, Ade, Sano, hey, face Bekume, Aba. Hello. Hello, Nitio. Good morning. Hello, good morning. Bata Majiso. Na pumba kwadia. Batanio. Ya de radia se. Mami Grace apia nie. Batanio. Yeah, Mami Grace apia fia ma feel. Bata Mayo. Share eyamia. Why? Eyamia brantia no. Yeah, but we think I cried. I'm happy. Yeah, Mami Grace, yeah, make us free. Ahenkan FM. Mate. I no pay your friend. Now you wish so happy Mother's Day. Me dance, Yawo. Enti yawo. Utie, yawo Ahenkan FM.
FM 93.3. With the radio nesu naked. Na TV that's yani so mama di ma so nkoso. Amen. Amen. Yeah, many aji we need to see mami akasa. Many aji. Yeah. Auntie Gesana, yeah ne dia. Bada say. Bibi say, e dia na obeye, obeka banku, obeka betie, ana fufu. Wa ha ka fufu pa, ka ma wa mama di nanu. Yeah. Kusi ka na papa mi an, ka mi an kra wa ha ka ko no. Kusi pe mi an wa hu. O pa mi an so oni ha, ga mo be kuna. Enti na te se, ni di na de mi an no, ene mi an keke, o san wi mi an. Ori o pa mi an. Meow. Ah, mo ha ga na ga ma mo ni aje. Every Mama, nyami shira wa no pay. Eme. Abrante na odi ni ema ye no. Opadwuma papa. Sa na ye. Nyami shira. Eme. Dada si bebre. Na umisa nyuma wa dofo no pay. Me bi sa nyoma, me si sa ba wa wisa. Me sa bi sa nyoma, Anajafo ina, ma na wo ina, bi sa mamo. Okay. Thank you. That's it. Okay. Asemaba. Many abere. Babasuana. Yafaninko. Osimi nyamotere. Here. Ano pay many abere. Hello, Minana. Hello. Yeah, been anywhere near. We got trying. Na ya been anywhere, wo boko de. Yes, I don't know. Na no pay you fana wubutu ya. Ya butu hia no pay ya. Me ofi. Ayo. Ya been anywhere no pay me fra wa. Na eye wo ankasa wo de hye abrante no a wo bo nwum a wo se ye mfre ne nam fish no so woni mu no ane ene fish se ya no pay ye mfre wo fa wo nto Ahenkan FM so ne ye nka ma wiase nyina nte se ya bene wa ya de into wo se na happy Mother's Day. Thank you, Medanase. Nyamisha no mo no ho ban mame. O ma ne nkwasente mame. Ahodin wum. Ye die ne mpuntu. Amen. Amen. Kwadosi wo do papa. Me so me do ne pa. Enti neno ya no ya mamere no. So ate ase. Mate. Tiawa, ya da ase mu. Ya da ase a. Bye. Na umisa nyomo ma obi ma yenko. Mi bisa nyoma. Me mame. Odi Suzy. Okay. Ana meswa efia comfort. Ana me papa koju. Ani me feel fu nyina. Okay. Ana enter masafo manyina. Yo. Eni na ya bene wa no pay. Me amase anima. Koju yiri anima. Yo. Ye dance pa. Bye. Bye. Tiawa. Hello. Menana. Sajose. Menana Vivian yana. Oh, nana Vivian yo. If you go for mama. If you am for akasa. Your call has been put on hold. Hey, yeah, Vivian ya send me to call on hold do. Hwe. Menana. Your call has been put on hold. Hey, ya Vivian won phone wa me toma no use o. Chire. Mesi ene odi ya Ahenkan na kodan yi obetena mu a wo yansam
asemweti na face no wasore wo kwa hefa na face no wasore wo kwa hefa face ye betenasio me se ye ne kokwa onko che okwa he betenase onko be yaduma Ade Mother's Day Ahenkan mother Hello. Me nana Mary ni ana Adwa Mary ya fra adwa Mary dada o ya fra adwa Mary dada afazigi ye ni so ade na fene ni so monteke mano ade ene me de me call back from ade take no ne yini film fleni aka no akomona ba ade you we film never we sem na frafra wom zigi no what they frafra eh Okay, so that is a beautiful and a powerful Mother's Day special live on Ahenkan 93.3 FM. Ahenkan Church. Odi Ahenkan Kwame Yeboa na konya kese mu na no pay Obuoba baba betena. Hello. Ya amagana ni ana. Me patamia. Ye na amagana bibi abako de. Bako. Ye na amabutu hia no pay ya. Me patao. Na mi ko jare. Ye amagana pe dwade. Wo de dwade ye nyin. Me ka sore. Wo de dwade ye nyin. Me patao anma me ye sweet mother. Share na amagana mabisu wasem. Wa ne kama jatro. Se minya misa wasem, mamisu wasem. Asamo ma wachi anyama ne die ni awo. Ama. Se wo so ma asemo ma wachi ansa. Se wati ase. Wati ase. Enti anope ama ehenfa na woroko. O kan fa me pasore. Wo kwa sori ben ya. De kwa president. President dia wa chire hayi. Ose. Ni wa chire hayi ana. Acha hayi. Eni adwuma biribi no eye twurinke ho no. Dwom no ne tie di America. Ye amagana ejinidin. Emu ye. Ama na ani mbiribia. Okay. Uni mbiribi. Akasa. Yo. Abrantie bia na tikọ sanu ma enum no so unimu no. Ne tikọ tenten no. Sa abofra no wona woro no. Ba kanya na wo no. Anya na abo no. Ni an wo no. Ntu wutumi woro sa biribi. Hey, ama. Eni ama wa ya ade, mame mo nsem wa ya ade papa. Ma ya ade. Sa ade bie no. Wona woro sa ade bi no. Ni ana wo no. Wa ya ade. Enti wono no wone se wo frɛ ne sen akodomia. Wo ahwe, we yedin. Krofo atutu din pa. Wo so be fa akodomia yedin. Ni din ja kwase do amponsa. Ni di de na watam watu atwene a wakofa akodomia na akodomia wode ye de ba dia. Eni hwe henfa. Ye machine bira o. Ama me mera masem so a. Ama me fra wo anopa yi a na kire se ene ye awofo da. Ene se wabɔ mmɔden. Wo de wa anya hwe kora watimi ya wuti ya ntese yi a wa ya de papa. Nti anopa ya Ahenkan na fem fra wo a na we show Mother's Day papa. Thank you. Na anopa yi wo kwa asode ne ya na watwitwa ansam so abi wo fufu amia be pe bi adi. Se wote.
Fufu no yeguso. Nje se bia nkwa so de no wahu. Ye bia nkwa so nti bi ye fufu no. Mate, ene ne ye beba abedi ana mo de bebre yen. Oh, mo kan ho. Nsa me sasa bro ni ntimi na nti bebre o. Me de beba. Mate, nje ne ye mehwe nim nkwa ben ya. O se abekwan. Wo de nwa egu mu ana se domu. Bibia afra. Ene ye ana de domu afra, wote. Bibia. Tiawa. Ye da asi bebre anopai. Na enyom benya na ye mboma wa. Me say ai sweet mother. Ene ye number bo ama why? Abna jeke. O de ma abna jeke. Na ai ne nya afia rose. Yo. Yatia. Mo. Okay. Enti yada su ofia ha. Mother's Day Dixon. Na yede mamo Ahenkan Church. Enche omo ye bebo ma baso no be join ni ofia ha. Na ya celebrate wo mo. Kama pa ye be ye donation. Ye be donate dian achede bebre. Me pacho. Ahenkan adwumafo. Ahenkan adwumafo. Mun kan kire mo maame no. Mun kan kire wo no so mu phone no. Ebi adundum wo mo de. Mun kan kire wo mo. Efia ampofwa. Osi yan we she. Mami awo dono oba ekwia. Efia. I say to the love to the love of my life. Efia. Enti efia mpofwa news editor. I see yan wishing him mami. Oba ekwia happy Mother's Day. Afi enche me de me come be wo form sisi ya. Afi wo mama dia kwa biti ha. Koko ne pom bra. Ko form bra. Se ya mama metena se. Yanko. Ziggy ya ni abre. See
Hello, me nana. Hello. Me nana. Hello, me nana. Yeah, where you me a film? You need an every move. God help me, my picking Abrantie AJ. Hello, me nana. Vivian niana, Vivian Akuya. Akuya Vivian. Ye, Akuya Anteminka. Akuya Anteminka. Kasi Akuya Bessa baby mua. AJ, o number no, almost in your papa wati. Ah. Sweet mother, I never forget you. For this super way. Akuya. Hello. Waba Akuya. Yes. Waba Akuya na anope waswadi awo kwaswadi ana so da so da kete so. Into voice me yo. Hey, waba Akuya. E wo se wo fun yi maka kire wo se tofoforo. Maka wontie me. Akuya. Akuya yi. Tuntumire mu do woni mi se afra na Akuya. Tuntumire mu di woni nim se afra wo Akuya. Woni nim se afra wo sen wo ba. Ose. Tuntumire mu fo nim se afra wo sen. Voice me yo. Me tie mu hanso me nana. Network na higher wa class. Na wo tenkran na network e ha ne me amete yi abo. Ose. Asa mu. Me nana. Na me nana me kasa bo hu tie mi. Me nana me nti voice network ni higher yo wa class. Yo, ene ma me nkan gum se ne wutie no a. Yeah, we show happy Mother's Day anopa yi wa Ahenkan so. Hello. Thank you. Enti wankasa wode hye sabre wasa ababa wana wode ne ma ye no afia mpofo a. Me na me wo ne ma atuntumrem for mine. Atuntumrem. Na tuntumrem ne yekuro. Hello. Atuntumrem ne yekuro. Ose. Mi bisa si tuntumrem no yekuro ana. Enti kasa no. Na enkra kura ba ase na wote. Mi fra tuntumrem. Ena me senkra kura ba ase na wo hyesa abre ya network yi dwa. Mi fra tuntumrem mi tan mi free. Pra krom asawanse ewisa order. Eya wo nko a. Me nko a. Waya ade pa. Na mi bisa senkra he fa na wo hye. Ti cha tuntumrem fo nyina. Ntuntumrem fo je wo so anopa yi. Hello. Ya akwada wo bewuo wo de opa afa ne ko hye popu botom wo ye de ben wo bewu wo se wonte menkan me nom garim boto nya de ya bete menka enti wo de ye da ase why o kasa no na me ntika network me ntika kasa ni ye enti se wante me kasa e be den di nkomo Akuya o se
Me say I made you man no. Alfred Dazzy. Or see a friend of Alfred Dazzy. Or see a boys again, we are the best in the East. Or see, hey, Namu dear, Odi Ahenkan was said that Bomus and son or the mobile Jumana. Namu be a better on the one. Odi Ahenkan Suma Pepe. Na enam wa so de kwahin enam wa so de kwahin o ma me beat empanifo na ye bebo ma baso awofo na ye bebo ma baso no so omo so enche omo be join ye wo fie ha ni aye ne kama yes streaming live on Facebook ya Ahenkan 92.3 FM YouTube nso so ya Ahenkan 93.3 FM Ewiase afana nyina nso ye www.ahenkanfmonline.com eno so betimi atie yen ewo ho. When I cry, my mother go carry me. She go say my pikin, wait till you dey cry, yo yo. Hello. Abena ni ana ewo ni abena bo ni Hello Abena. Hello Abena. Who is this? Yeah, Abena, good morning. No, this is not Abena. Who is this? Abena, how are you doing? Hello Abena. There be a woni ase wante minka. Mon san frɛ no bi mu no mra. When I'm hungry, my mother go run back down. She to find me something when I go chop. Oh mama, sweet mother. Hello, good morning. Yes. Yeah, good morning. Good morning. It's a saying no pay. How are you? Who is this, please? You want to know who is speaking? Mm-hmm. Don't worry, you will. So you just have to respond to whatever that I'm asking you, okay? Okay, but I'm sleeping. I think You are sleeping by this time of the time. Okay. I believe everyone is fine. Oh, you are not making this conversation lovely. And I will say I'm fine. Call not to assume. Hey! I encourage my phone. I'm here. I dream power.
sleep, my mother go bless me. Oh, she go lie me well for bed. Oh, she come up me clothes, say me do sleep, sleep, my pikin no. When I'm hungry, my mother go run. Anti fish asamba. Fish my beat. So what could me need here? That's what happened. And so film day still. It's my beat in Yanka Jangu. Sweet mother. My beat ya meeting me IBO. My quala beat in Abaha. AJ said Neneko ye. Rap on it did them. I would have did. Oh, but now Odia and Kanko Yamina went to Minko ye, the assessor. Ha! I can't watch it. I can't watch it. Never mama. Hey. Face me see my beat yanko. Oh, obe ama duro na ti akọ. Papa bia be wura ha be ama ni susu ma be to me so saa. Aba. That's why odi bekumi o. Odi bekume. Onfe mi ye. Awo da bi. We nko ma me ni ase de ekum dika bi kakra no. Rofu weku no aja ena no pay omunyina twu muti e wodem ha ede members leaders omunyina omawura mu are anopay ebeye kese wa ha ebi mo de enema bi sisa omun sa ho minim aduane wadi anopay ama wo pepa ne sa ho ebi nsu kiyesu DJ nu a womonyom okirechire ho okiyesu ku me so wakodi wa ache ena wa betena ha me minidi ye enso me wa adwuma aje come on, you. Ebi aba wo. Hello. Efi abruwa. Papa. Efi ana etesanya. Patra yo. Eni yesi amampa. Na hefa na wa no pay. Patra me wo. I hope Share. Dabi. Okobe. Apam so. Oh, apam so abo je din ho no pay. Ye wo. Wo hwan na ewu no pay. Patra mi kun wo fa ne ni nua. Wukunu wo fa ne ni nua na ewu abom. Patra. Eni mo woni nkosie won ho na wo di mirika wo senka wo kwaso de akotena ho sa abire. Ozi yengwa ya de yengosie o. Mo woni yanka sensie won ho. Baaburo kan ye wanti ana. Yo, anopedia me frɛ ya wankasa wo ba. Kofi. Si woni mu kofi. Bata. Ni din yankasa wo kyem no wo no wo de ma na de sɛn. Bata se. Ni din a wo de ma no mo hyɛ de si nkonwa de ma na de sɛn. Kofi agiri no a. Bata. Ene wo ba ye no nkwase asɛm nti wo se ye mfrɛ ni AJ. AJ ka ho na. Hwe, wo fo ane so. Bata. Eno ka ho na eso. Ayo matia. Anope ye frɛ wo a AJ sɛ ye mfrɛ wo radio kakraka yi so. Na ye Mother's Day no, yan we say happy Mother's Day. Inti ye frɛ wo a na ya ma ne no. Pastor, thank you. Inti wodamu Ahenkan 93.3. Tie we ma me. Radio papa abuzige. Thank you. Inti ye das say wo ba bi sei e de e ma yen oba yen so obadwuma nkasa. Obadwuma. This obayifu opɛ e na makase de yeyi enso nani. Nyame hyira wo. Amen. Bye bye. Bye.
Any one can say you who film where you who film. Where you know who film, where you know who film. Okay, Menoka said in penny for her. Programs manager will fear her, or an assistant and so her, the general manager, or not so around. Yeah, Baba, presentation at the Ama, our fire ye wom. I war ye promo, aye, yeah, Mammy, for to me a bowramuno. Obakia. Mote pa. Na me adumo. Na mo hoye. Pacha yo. Na wo hyesa abere yi a. Mami Betty. Papa. Na Betty a hia no pe yi a. Pacha, wanam nene ka. Mo se wo hunu nipa wa frɛ wo ansan na wa kyerɛ nia wo pesa wo ka. Minti mi ka se hunu se pani papa pani mu pa na ma fa mi fun anopai ma mi fun adi bre ma so anopai hena ni ti aje wo se hia Ba so ro bodi o yeah se hwi no da hwe se hwi no wo se no hu na bodi a wo kan de se bodi ye kurum se hwi kura ba ansa na wo hye wo se body. Kuro ni mu ankasa na wo. Mpacha. Oh, menyu ni. Awa, ade. Ya ni abrantie ba ko bi wa ha ni nam ha bankyere ono siri ofiri se hwi hwa ala. Aha. Ene me ka kire ni se bodi die wo firi hwa enye san se ne wono a wo kwotire batire na ntene wantumi mfiri bodi. Happy Mother's Day. You. Ye fra we anopa ya ne ye ma wutiri nkwa. Happy Mother's Day ne ye dey ma ma mi Betty. Thank you. We free one kasa wo ba. Eric Ofori. Ye fra ne freka ase kwa kunkuruma. Ne ho ne free o se ye mfa mo anopa yi. Radio ya fra wo so no so papa kakra kabi. Yeah. Enti anopa yi kwa kusu wo do. We yan sende ya osinya botre ma no sipe wo be sende wote ma te so don pa nti wo wie ya wan sende wa no afre me aka kire me ma te ni matwi nanim nti kwaku se wote sende no ma te ni wakadina ti ya wa don pa pia ya da si bebere kwaku ba se mi be ka kire wona na me ka kire ne se me mani Happy Mother's Day. Okay. Auntie Betty, Happy Mother's Day to you. Hey, Auntie, no. What's this? They just want to move our money, no. There, me drone papa. Yo, yatia, bye. Now you benny, your mama. And you want me penny say, Miss Adum Biase, Adishimo Jano. That's a jazz blessing, no. Just bracing. Hey, that's it. Okay. Enkokona ba, wahu. Enkokona ba. Enti no rap no ye de be fa sei. Opoku badwane ana da bi. Opoku oma. Anopei opoku oma. Mo mama me fo ne mre o. Yee, beat we die. Odibekume. Beat we die. Odibekume. Emu odi odi twimi mu dabi mami ne metimi ya krache mami ne metimi ukodi uwa chi ne me nka ho pa cha o Ahenkan mache adio kwaku Vira simeka jiro so di obo wura mu a ase ho popo o de nsam na mo ankasa na no a obetra ha no se na me so me ho popo etobia hu ne yonko na ne ho popo. Hello akosu ya na pomba ko de ya mi adumo ba ja wina akosu ya no kura de hu nya botra me sandu sika ni wadi anopai yo nya ko pon kira amen ebuto hia
Ebutu here. Okay. And he found what was abri ya. No pa kumpa se na woni na. Nya botre ko ayi akosia. Nya botre. Wo wa he fa. No pa akoro. Pa akoro. Mpa che you. Hey. Pa akoro pa. Mpa che you. Na pa akoro ni mu de ahia. So. Jesus Christ. Nkania wo ho. Na nkania wo pa. Mo market. Yo market o bibia o. Ti mu di gwa. Ye di gwa yo. Mu di gwa. Akosia, anope me fra wo na kire se masem yeti awa. Wo ankasa wa brante nursing. So ni me se sa na ye frɛ no. Hwe woni me ne ba no o. Woni mu no. Wutie. Entu woni me se wo ba na ye frɛ ne nursing. Woni mu se sa na ye frɛ mpɛ se wo gitumu ana se wo di nine te sa de asɛm ato krachi. Ayo na hu. Ndi ye frɛ ne sɛn. Nasi ndi en. Ana da na tiaso. Bana tiaso ne kanwe. Na wo de wo ba no woni mu ni din me ne me mebo ni din ma wo. Yo. Nasi minim nasi na fa ne kanwe. Dabi, wo de wo ankasa kire wo ba no ni din. Oh. Wa o ka sanso minim no ma be bomba bi ha kire. Me ye frɛ me pani be di wa. Pani be di wa. Tiawa. O ka ta wai. Kamisia wa kolomia mu program ne so anka sɛm a meka kire wo no. Abotre nti meka sɛ free amfra hazan. Abo. Abu. Ai. Hello. Mitie wo loko. Na o se fa. Me se meka sɛ free abrabo. Na abrante no wan kire wo ba bia wo bobere free. Me mrante no wo boso debere. Wo mrante no wo doso. Anyway make us afa wa brante wowusu ho wowusu ai akwani kofi yo ye mo ne toto ni akoye ba bia yo wo ba no wo hunu ni din no wowusu so o mafie ni ntia kwasi wusu mafie wo When you what's your no pay? A friend confused Unkroma. Quasi wusu Nkroma so. Quasi wusu Nkroma. Enti wo ka chiri sa no pay. Yamfa wunyina Ahenkan kasa fidi kakraka yi so. Ni yan wish you happy Mother's Day. So wa send one pay. Amen. Wa send one pay ya. Was or send you saying. Eh, Lindsay uno. Oh. Trase. Me pasa o ba ni we jina so. O ba ni jina so. Wo pasu anu di nkomo. Dabi. O be kasa. Kwa cho trase. Mama what to say? Mama I want to say. Happy Mother's Day. Not my Mother's Day. That's it. That's you. Yo. Ere mama enyo be na opere ye mama o. Because I can't tell you be a walk my phone out to the amount. Mate. Ye be bubi ama ai. Yo, me that's why. Me da was. Mo mama why? Oh, ye kura ni mu pa. Ye kura ni mu. Mama why? Yate. Mo fa ni ya mo ba. Mo fa ni mo fa se. Mo fa ni mo bibia. Yate. That's pa ya mi shira why? Yeah, that's pa ya mi shira won so a.
Hello. Hello. Akuya. Papa. Akuya ya bu apum boko de. Na akuya asa wona wo fom jebere woni sika no no. Bata wani. Akuya bedi de ni o, pani. Why? Pani bedi de. Wura fi aja sai ya wote mo akire ho wo yi wo frɛ ho mposan ya mo akire ho no a me kasa wa abo achema abo na wakasa ai na minimu ntira mame na no kura yehia ye wa apra de hono mu na me kire se wanyini fe pa san se wusu ano me hunu wo na wo hu twa nso kama wanyini fe pa na wana ne me kaza se se we de se nwanwa be yo nwanwa se yehia ya chintia yo ene Elizabeth ye anope me frɛ wo na wankasa wo ba agenim bo aten kwabena agenim bo aten Joshua wasi yemfrɛ wo Ahenkan FM yenka njira wo so wodo papa yo me pacho Obuoba ni yo Obuoba na tonsuom ne wote ha ye pani bedi wa oh fine yo enti yema wo happy Mother's Day anopai amen tie we mame radio papa abozege thank you what ye enti anopai yesi ya we show happy Mother's Day nyankopon to nkwanam wo mo akoma so ade nyina mmerem amen nyankopon so nshira mu nyina amen omo Ahenkan FM emeye FM bia tete wiase Ghana nyina ebi Antono omo FM ne meye kese ni mu nipa mu so ya adwuma nyina no na ni nshira mu onto nkwan dem na mo sanu adwuma na no adwuma mu de nyina enye kese amen na mo Ahenkan so meye kese nche wiase ni pa nyina amen bye bye yo nyamishira mu nyina nyamishira won so pa enti me no ka sei mamefo a wo mo manom edi wo mo ho ehye Ahenkan Mother's Day promo no emu no omo wo fie ha na pafo do omo adwane wo fie ha no mo a enche yebekọ ho na ye ne wo mo akwakotwetwe nkomo na fei achede a ya siesie kama na ye de ama wo me pacha ebesan aye live e wo Facebook no eye Ahenkan 93.3 FM YouTube nso so eye Ahenkan 93.3 FM sanso na wiase afa na nyina na yeti hey wo mo ehwe www.ahenkanfmonline.com enti anchi yebekọ mo ho na yakwakoye presentation kama enti afiampofo ase ne maame ewo dakoma na atuntumrem no se obisam se me dana yeguso
Okay. I didn't see social on the Simedia Sabako and I bought a pan of pan on crown and home. Ah, when you will be at a It's in Pamiensa and I ye wom Emmanuel Bwedi or Safo Bismarck. Intia Moa Ivy. Any Pamian saying, and a videos be by videos a by any videos a ketwa. Ye share moon on Samono Eka Koma, Opoku Cradu soon, sir, and I'm super soon. And tis I'm before you. I'm with ya. Menoka say a day more bomb. COVID-19 protocols ye diso, yatiti and tell me. And you are more cano, ye diso come. Ye general manager waha. Programs managers no munyina wa ha. You din kan na be de chiro munyina wa ha. My mother go bless me. Sanso so and I was supposed for ha. Well for bed. She come up me. Chief technician so wa ha. Hello. Doctor. We be say ye dey ansem. Yeah, hello. Ma Gladys ya no pay me mo wachi o. Apombo ko de. Mebo mi din nyabotre, mebo mi din. So what ya see agro ba afia ye ntumi de kan kohia. Mebo mi din. Apombo ko de. Ye de wirade ase, ye de wirade ase. Anope me frɛ wo a me ye frɛ me pani bedi wa. Me kasa free Ghana. Ena wo hen fa sa abre. Me kasa free me US. Oh US wo ho. Na Joe Biden ne ho ye de. Joe Biden ho ye. Se ne okoma asori nyabotre ne yenkasa nwie. Wate ase ye. Ubehunu nipa kro. Why? Me fra wa Gladys yentwa ne ntiyawa. Wankasa wo de hye Zigi abrante no ne nam Ghana ha no. Wono ne wose me mfra wa no paya. Bisa ne sa asem banya. Wose me mfra wo show. Happy Mother's Day. Wo pese wo surprise wuntia, opese wo surprise wuntia, nyabotre. What you say? Into always show Happy Mother's Day. Asemani tie nyina no. Ye dase. Into wudi akoda kakra. Why? And we are live at Ahenkan 93.3 FM. Ya wo Ghana. Zigi wa ha. Abusuani nyina atwa ya wo bie tie o. Ntinka wo to bombo a nka one wo Facebook wo hwew. Because ama Gladys suban no. Inti ya show Facebook, ya show YouTube, www.ahenkan.fm so woni tie o. Tinka to bombo anka no penko waso ayehye. Yo, yes, what down for it, you know, near wo catch what down for any you. As someone about Barano. Gladys, ya da kakra.
Okay. Ẹnu ti ya we she maame fo nyina happy Mother's Day. Na de bia me ka kire say se wan hwe wo ba na duru sa abere yi a. Eno ba ne nkotwe manso bia. Na say hand go hand come. Ti. My pikin no. Ẹni ti maame fo no a wo mo manom ejina wo mo anam ye niema ma wo mo no. Omo wa ha. Ye be call mo ho no na fei. Ye ni o makwa kwetwe enkomo am wahunu sampa. Ahenkan FM de o de yen a na o de asem. Akokọ ni nyabotre. No ye den. Maame fo me ensan yi ba konkwan mu. En wo be call. Me maame no madaroma mo me yi ho kakra ma me. Sa. Never mama. This so far away, so far. You're so far from me. Never forget. Never mama. This so far away, so far from me. When I cry, my mother will cry. She go say it then when I go down, make she die. Yeah, she go beg God, come help me. Enti sane be ya wa wutie wo fie obehunu sa ahenkan ye kan ye yenti. Me maame no me mama chi o. Yeah. Beta. Wa ba ho. Eno wa. Aja. Wa ba pa firsti. Aja. Yeah, firsti ma wan kama hadwen. Amio. Yeah. Ya manu papa bi. Amio. Yeah. Manu a wotosu mienu. Amio. Ena kuma se tesen ya no pe ya me de hye. Nyame adum kuma se boko boni bie ni kuma se. Nti ya himfa na wo se abire ya. Me pa cha me na me wankare. Nkare. Pa cha. Wo de ko se hwi be kwai kwan ne so ho no. Pa cha. Njire se atwoma nwa bi agya no no. Atwoma po di agya sra wo kan. Na mo se mo mpem MP o se DCE no. But what's the brother? Mo se mo mpem DCE ya mo ani abere mo ho sa mo ya asapon ne san. Yeah. Me tie wo me de hye. Ana wonte ho asem kura. Eni eti ya wa semo mema wa kyen ma ne die ni awo yentoa yenkomo so a anopa me fra wo a wankasa wo ba Francis se woni mu no Mpachan Francis Mensa Mpachan wo no so wo de adwempa no Mpachan ai wono na se yemfra wa no pai mfa ntu radio kakraka no ye adwuma so no nka ma wiase nyina nte se wo pe wasem pa emi nani di ade Amen. Ndi wa hefa ehefa no wo me ba cho wa bomo wana wa so wa je wo kuma se na bia bro na wo so no wa nan kan kire me bia wo sisi a ye wo hoi eni se wa be sabo abo mpa cho yo ire nya me ase na wuni mu de na wuni mu se wa abo no wo wa ka so kwa o ba fra me aka che ba wa nan ka bro ne kire ye wo hoi wo de wo ba kire eni ye ma happy birthday Mother's Day ya emi wasenyo mben na wo pe oh o de wa no la so mbia mani beje eni wase me nto shata wale ma wo mfa che yo we ya shata woman wo hu Yati, yada se anope yi. Yes, yada se. Namba no way. What ye kire ho? Ma kire ne se wo mra ne melo nkasa wo se wo twinkoku wo wi a wo be fere wo. Mpache yo. Wasende wo kakra no pay die, wasende wo kakra no pay. Mpache yo. Wasende wo kakra no pay. Ba wana mfra me die. Enti yi 2 million wo a me de ma no wo mfa ma wo. Wa mfa ma wo adan ne ka me de ama no. Wote. What do you find any photo of the mama? Tiawa. Me da see no pay. My mother go carry me. She don't tell nothing. Wait till you dey cry, yo. Stop. Make you no
enti ye dia chede ne de be ma ye maame no mu yi na ya celebrate o mo kakra enti uba ha no mo aye wo ye maame Janet obini wa owaha utu di on se present say Saso ena ye wo ye nana Georgina ba ono so wa ha present say and then ye wo Rebecca as someone so wa ha better and it met me joining a live we Facebook ye de omo ato so afim pa chomo fa ye maame no nto so omo braso I was here celebrity omo enti me fa omo miensa nyina nto so ma me sisi amunyi me mfiri mu nyame hyiram maame ba ko ne mayo ye maame obene wa mae maame ben microphone no kakra maame thank you okay enti ne ye be ne ye general manager wa ha obekire ye die nti a ye di program wi ankasankasa baaye na fe wo wi a ya baye maame mo ho nti general wada roma senti a ahenkan ye di enapa mo e di baaye no wada roma obekire mu kakra bi e di a kire tiefo na fe wi a yakọ ye maame no so de o ma chede akoma wo mo me ka see video bi ikoso ana okay General Chairman. General, over to you. Yo, Obuoba, medasipa, ya ministra. Ene jumedia na so wa baby die ni mu a wodi e de amaye. Jumedia na de ewo yitirimu po nyina eni se eye ene de eye 9th May. Eye mamefo nyina awoda na Ahenkan FM ya fatu ya kuma so se de maame ma bre ye ho. Omode ye mba asase so se de omunya atimade ma yen no. Enye o se esabri edudi a e wo so omonso ye mo omani eden eje enti ye se sade a ebe ma obia akwanya eye oba eba bia akwanya se onye ne ho video 2 minutes no fanfa WhatsApp anase message so e ma yen na wa o ma me bi di kan no anase obeto suminu anase miensa no ye wo achade sonko a ye de be ma omo ye se once na woni hwe kra no otimi oposa ne nsem na se ene ye maamenum a omo hanum si ye ba be celebrity wo mo ye be kai wo mo na achade no eye miensa de di kan wo ho no de tosuminu wo no de etoso miensa nso ewo ho de edi kan no eye entoma ani duku na de tosuminu nso eye emu ene anwa de etoso miensa nso eye akokọ ene anwa na de obenya akokọ no wo de akwakochi o twetwenanum eye ne de nti na yebuta ya edidi sa dwumadi nyina eno no but me gidi say ahyase no kra no ne na ye promo no eno ye twro so say entoma na duku nka ho ene de duku aka ho sa pepe ebi say nipa no benya ntoma no opam na say odifra e wo say ogini duku na odwedwere e de ka ho na da bia otam so anu say ade die me bayi enam ne so ana henkanfo nso e de maame sa ena emo no nso na nwa nka ho da bia emo no so na nwa nka ho enso yehu say emo de anya ye maame baji kofi a o say onoa no di ma ne kraye den eba ne ho so ana ye de anwa enso e kan ho sa na akokọ no so na ye promo no so eno so na anwa anye den enka ho eno so yehu say ena duru a ye maame be ma no akokọ yi de odufi a o say ochi no twa nanum tina say eno so ye ma na nwa ka ho no ode kokochi etina say na yitrimpo nyina yidi dwumadi no eno no okay entina che say ye general manager Benjamin Echampon ye friend Utu Echampon na senia obre ne ho ase wa dwumam ha oni obi a eye free nti ni din na nkasa kra eni ha obi a friend no apuzo ono na no eto sisi ya no me no ka say mpanimfo atwasia ha no mo mekọ me mame mo ho na afi ye no mo ka say wi a ya kire de wo gye mo no ne wo gye ntoma ene ne ode akokọ ekofie mame hyasiem free me mame Rebecca ho eno mo mama papa apombo ko de nyame adom ye de radiase na uti se wa wini ne den na ho ye o pacho me hu dwure mi na wunim se wo ma ne baby me pacha na binnim na wunim me pacha
na I wish senka oba no wa ha but o se we o nkran anopɛ eba ne sen ka kire yen o ma no o me makoma sen e na himfa na odi o maduru sisi a e pa cho me ma no mo ye makoma 4 e ma mienu me ma mienu e pa cho be ma na ode we ne baaye no eye Emmanuel body akọ owie secondary school oto aso e wo Poly Takrade we university sisi a o asofodie school na Ruth Body ono nso oko training college wo Enchi ono nso we ato aso university sisi a o Kirade e wo Dunkwa na Thomas Body ono nso e wo Nkran ono nso Kirade ono nso computer school na Blessing Body ono nso e wo secondary school form 2 nti oba no obi ani ho no mo a wa man education me pa cho mu nyina mo nyina education wow na ukunu wen me pa cho ne ye mo tete da be 15 years ni ana ukunu oni mu ntam tete 15 years ni usi nkete bo aboso se buo mu kura wo bedwa e de ahwe wo ma no se na netie pa cho na edin pa se oba oyo oba kro a uni obia be ma one wo nkwala nso wanhwe wo na wonko ano na edin me de masem to nyame anim nyame nso aya amame nim se ne aka kire nyina obeye amame okay yate enti ye mame Rebecca Samoa ono wa aboabo ha na wanimu ya mi manini manini me pa cha aboabo ha edin omo frame ne eda wanim ayo sani na watete atum ni ntia oh okay eda wanim me pa cha enje yekrum ni a mi bro ni ai oh okay okay ofa won wa shire mi oh okay ofani okay ntia mame Rebecca Samoa na no to sisi ya no mame nko me mame Janet obene wa ho mame mame ya na wa ben we ni ho kakra mame eno wa na apomba ko de boko asa de na to so na wada adwene ho da se bibi se betimi asi wo wabrabom pa cho de bi nti na asa amwaye busan no ho nti wuti se wuti wudin wo radio so se wo ba ha beji achede no se na wo ho ye wo mi ho dwure mi bi se na mi nim se bi smart betumi ya he dwuma te sa ti ti ye mi ho dwure mi sisi ya dia se Bismarck de wantimi anka ho amma nam ne o ka kire ye ni nti wa ho me sister odi na chi da hospital nti o kwa na me wo no beto mi wa hwe ma me bai na ma me wo ma no me do sen mi wudu mi yenu aka enai firimu ye ka ngotwe na ni bronya ni afi na ba konso efirimu na usi woni wukunu ja ware no ana woni ni ja na woni na nyai ode me fa kwa mi so ntimi ni ja ye yentina si mu hire enso magyan nje se konkon ho fie be ye dunum ni dia na wo so ye ma se mampa anya hwe oton me plot enne ha me woton wo plot ya tisi wo san kura di wusika san aduane kan ho ane ena na me kodwa won kokko na me ko fe na mbeton na wo ko mi kurom nti me ba se me nya hu bi no mato asanka na me dia begugo nti me comprensa na me yi asanka na maton mo box ho me this kan gum se me nya me jade ba ko na me dan ba ko me plot so a me pe me ni ba me so no office kan ena wadi aduane ene se ni nua de wo buru ni bi nkwala ni nti wa muru ni dua nua nyame hirawo ena se bia se na mi si a Bismarck mani nei nti ma nua de ma muru ni bi enti babia Nyankopon de wo ma ni bia beduru no wo da dwene ho da se akoye wo nko an wo betumi so oja onyina bo me so nyame adom onyina anyinyi onyina awaware
do to so dumi no kwa no nware Okay. Mami nko me nana ho. Me nana nso e wa ha. Okay. Mami Georgina. Nka mo di ade ne hye na so ana wate de me ka no. Mami Georgina me hunu ba bia meti ha nyina. Me hunu ba bia anti. Enya hwe. Ndi say dia me kan wote wa hu. Mete. Mami apombo ko de. Adum no wa ya de. Na kire se woni mababa wa nti amoa. Pa che wan. Wa ya wodi yan ya. Me nana. Nti amoa ya wona na. Na kire se wanya wo ba. Abi me banana ba. En wetimi ahwe nti amoa men ne. Wo ko university. Wa ya de mami. Nani ho. Ne mami. Ne mami wo ho. Na de nti no afa to ho se wo de wo behwe no. Ne mami no. Be ma wo wale wo fa no wa hwe no. Nti mia na nkwada ne nkwada ni nyina me na me hwe wo. Na nti am we nso so. Ede na me ko suku me ma ko ba ko awie effectis. Ana me hwe nti amwa. Ne nti amwa de impo mani na so ne nti amwa me ni na so po se aha de kwa me ba betena ha na minimu ha. Nti amwa da wo ma. Ene wadi wa ba bozege. Akoro wi. Labi aha ya bozege. Ponsege. Akoro wi ni de ono wa to wire mu ho. O mata. Ande kodai au. Meju ene me da kokora me da mejuni me hu de me nwi me nkoka. Me ma wo ho nso so hwe. Me nana. We nana. Ye. Eurade. Se sa na ti o. Ampa o. Ye. Me hu ne menka. Nti wuti se wo ba ha ne de wani je pa. Mani je papa. Sani anadwi kura wanna. Me se ena de manfa bi kura nkomani so. Enna korokoro chewo. Ni yesi be ba ha no nso kura nti no. Au. No num no maso de madwade da. Onyame ayade. Sa. Ade a onyame ayede. Mintumi nka, ma no ntumi nka. Na woni mbiribi. Woro kasa sei no. Ewiase nipa nyina de hwe wo. Woni sei tiewu. Woni ehwe wo yesi sei ba ko bia ba na amafo de yi. Woni frɛ ni Facebook no. Woda so. Enu achi nso ba ko yesi e frɛ ni YouTube. Wate ho asɛm da. Nse de ayi so na mete. Woni keka. Woni mo keka. Nti wate bia. Tiawa. Woda so. Sa nso so na yesi ye frɛ ba ko bia ba efo kwamfidie. Internet. Eno nso woda so. www kadi matie. www. Ahenkan. FM. Online.com. Hey, urade. Radio papa. Abozege. Thank you. Abozege ampa. Yeah. Onyame ayade. Enti na kire se ne no. Ye wa chede a ye de be ma wo. Para. Wa ya de papa. Enye nana no mu nyina na ye sa. Yeah. Na watimi ye sinketi ababoso. Amen ne. University ben wo no. Ana ne de giso no aka. No de ko no ha wonka ba bi wo na me ade. Wuni ba bi a wo. Waso wo wini ba. Wini ba. Oh wa ya de. Yeah. Wa ya de pa. Nyame nhira wo. Ayo nyame amen. Nyame nhira wo. Amen. Na koso a. Amen. Minimi se ubedi dansa na wabu. Ya de ya mani ya me hunu ba bia. Oh. Nyame beka ho. Meti he ya de asa. Meti no pensu me hunu ba bia na misi ha. Ubehu. Amen. Nkakra. Amen. Enti ya no pe de ye frɛ wo ba ha kyɛde no. Ya kyekere ne pompom fe. Ya besan mu ama wo. Wa ya de. Nyankopon nhira wo pa. Amen. Okay. Enti me mpanimfo no so e wa ha no de a ye tietie mu nsɛm ni mu no. Onipa a odi kan ye maame Janet Obenewa. Maame Janet Obenewa ne di kan. O mom yemo yensɛm ma no. Wa ya de pa. Enti wo yenhyehyɛ ye ni mu no. Ni obedi kan no. Ye hye be ma ne ntoma.
ɛne aduku nti maa mi Janet yɛ ma wo ntoma ne aduku ntoma ne aduku ne yɛde bɛma wo ɛnkyɛ yɛde presentation no ɛde bɛtoa so yie hwɛ sɛ meka saa adane ayɛ akwakwara ne ɔtɔ so mmienu ɛyɛ yɛ maame Rebecca Asamoah na wase wɔn nso so wo deɛ ne yɛ wei no kora wɔ hefa ɛyi na ɛtwerɛtwerɛ yɛ no okay ɛno no yɛ akokɔ no ana ɛno ya saa yo me mpanimfoɔ sɛ ɛyi ne wo tɔ so mmienu no yɛ ɛmo ɛna wɔn de bɛma wɔn nti nea ɔtɔ so mmiɛnsa ɛyɛ yɛ maame Georgina Baa nti maame wo no yɛbɛma wo akokɔ na yɛasan de anwa asan aka ho nti wɔn bɛkye na ɛna no pɛ yi sɛ neɛ sɛ wode bi bɛwɔ fufuo sɛ wode bi bɛyɛ dan yi o ɔmo de ne nyinaa ɛde bɛma wo mate sɛ mpanimfoɔ a wɔ akyire ha sɛ wɔn de bi kora bɛsan piipii mo so momma mo nsɛm ma wɔ mo papa baako wɔ ha yɛfrɛ no Fricas ɔse ntoma no ɔbɛma yɛ maame Janet sika ma napam yɛmo yɛ nsɛm ma no nti yɛde ntoma no ma no wasan de sika pii so a ɔde bɛpam so wayɛ adeɛ programs manager na bɛdi akyire wɔno nso so se mpakyɛdeɛ no so wode ka nkosua anaasɛ dɔ enti yɛbɛhyɛ aseɛ ne ayɛ presentation no nea yɛbɛhyɛ aseɛ deɛ free deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa no nti maame akokɔ no yɛde bɛma wo nti yɛbɛma yɛn programs manager bɛdi akyire yɛwura Nelson Owusu abɛyɛ saa presentation mpakyɛ mɔ yɛmmɔ yɛn nsɛm ma yɛwura yi na ɔnyɛ saa presentation no thank you nti yɛ wanhwɛ bi wɔ Facebook a wayɛ wo ho o ne yɛkɔ so wɔyɛ dɛm ha no Facebook ɛhɔ ayɛ sɛ wan kama paa wode bɛma yɛ maame Georgina Baa okay Ted ne yɛ ɛmo nti wode bɛma yɛ maame Georgina Baa Ted ne yɛ ɛmo ɛmo ne anwa no tiawa nti wode bɛma yɛ maame good ana okay wobɛtumi agye ama no but emra ha ne obi anhwɛ bi ne ehu sɛ maame ne ne yɛde ma no nti mo gyi wia no mo de asi nanim ɛmo radio papa abozege thank you enti maame Georgina Baa omo no yɛde ama wonana nti ene wo de mo ne bɛkɔ fie na makɔnoa na kyerɛ sɛ mo ayɛ kama pa amen na ne yɛteɛ ne sɛ ɛmo no me ankasa nso mede kosua kreti baako ka ho ama wo thank you second ɛno ne akokɔ yɛn programs manager bɛyɛ presentation de ama yɛn Kwaku Nkrumah Africa de ma yɛ maame Rebecca Asamoah na ma sha na micro ni fa hey I dey go ngoli okay di one tena se na yɛnhwɛ no wɔ Facebook hɔ no there be thank you akokɔ ɛna Frito wow why are the but me yɛ sema Ahenkan ɛna general manager okay general manager si wo yi ne mpabo akakraka de ahyɛ Ahenkan Father Dixon general manager se hyɛ saa mpaboa no na wo de entoma ne aduku no wow wo de amaye maame Janet Obene wow abotre enti wo wia na wagye ntoma ne sika no wɔ yewura Kwaku Nkrumah Africa se hɔ ɔsɔ bɛma wo ntoma ne sika ma ade akɔpam tie enti
megidi sɛ ne yɛ yɛ no korɛ yɛ nada wo bia ɛne me yɛnhyɛ aseɛ free okay mame hyɛ aseɛ free mame Rebecca hɔ mame Rebecca bie saa deɛ no so hwɛ wɔ yɛ akokɔ ne hyɛ mu no ebia ne ayɛ o circle deɛ ne bio saa yɛn sɛ deɛ wo mia ne kakra yɛ so obesu a wapere ɛwɔ mo nyine so ɛ ana ne ho bɔn ntia bɛka ha okay ɛdeɛ na woka kyerɛ ahenkanfoɔ meka kyerɛ ahenkanfoɔ sɛ nyame nhyira mo papaapa na ma ni nna awoɔ mu ɛyaw ne abahwɛ ɛna fam mabrɛ papaapa nti mema yi nso saa ne mekɔ meba nyinaa na ɔmo hwɛ ama ɔmo ɛde me aba Ahenkan FM sɛ me ne mo na ɛwɔ ha deɛ nso menwura mo ha da session room hɔ na maba hɔ da na ha deɛ me ma ha da meda me ma ne nyinaa se Imano Buadi Ruth Buadi Thomas Buadi na Blessing meda dɔfo bi no mo nso ɔmo boa me kasa kyerɛ afutuo ɛwɔ mmahwɛ mu ɔmo boa me a ɛnɛ ama me ma yaduru pempensu yɛ wadui ama me nso maduru pempensu yɛ madui nyame ɛna me de na ase ɛma no sɛ wo hwɛ awo mahwɛ mu a ɛya papaapa sɛ wanka wuti mu a wonfa wo sika mpo ntɔ atare ana wonto aduane ma wo ba ni nso ne nyinaa mu no na nyame hwɛ me so bɔ me ho ba madwuma mu ɔhwɛ me adɔfo bi nso aboa me meda ɔmo nyinaa ase meda mo ase odi Ahenkan yɛda na ase papaapa yɛbɔ mpa yɛ ma no mo yɛ adwuma wɔ ha nyinaa yɛtumi mbɔ mu nyinaa din ɛda mo ase sɛ mo nso mo ama ɛnnɛ amansan nyinaa ate me nso ɛda w'anim mo ate me nka ɛwɔ radio yi so ɛda mo ase paa yɛn nso yɛda ase papaapa sɛ yɛto nsa frɛ wo koraa no waba no mepakyɛ metumi awɔhye me maame no bi mepakyɛ wobɛtumi mepakyɛ mewɔhye me sɔfoɔ Trinity sɔfoɔ sɔfo maame mewɔhye no mema no happy Mother's Day mema sisi maame bi ɛne ne tɔn adeɛ wɔ ha mema no happy Mother's Day akos ama abi ɛne obi biaa mede obi biaa Trinity asafo mmaa nyinaa mewɔhye ɔmo happy Mother's Day. Amen. Okay. Enti amu abeje koma o maame wo nana me ka se be de kosua kreti ba ko beka ho ha enu nie. Enti fato kosua ne ma no. One fan to ama no a. Okay. Maame nko maame ho. Maame Georgina. Niura. Enti yawie ye ko ye pese ye ne yegya mokwan bia na ma obibi am pese mo bokoye. Emu ye de am ekure bia pese ko no abidi a. Asembe na wo ka kire wo nananom. Me nananom de Onyankopon. Aye wo nananom Ahenkanfo. Abozege. Me nananom Ahenkanfo. De mo aye de. Eburu ma dwen ne mente ase mpo so. Se me wo ho. Ba betena ha no mo. Na ye. Wonyame ma modwuma nya kase. Amen. Wonmo wa ha nyina. Amen. Awurade nhira mo. Amen. Woma mo nkwatenten. Amen. Ahoɔden wɔ mu. Amen. Me ho dia me nkampo. Asɛm no ameme. Odi Ahenkan se wo chia wo. Me gere so. Awurade. Ono na nam ne so ayeye we no mu nyina. Odi Ahenkan. Onyame nhira wo. Amen. Modwuma mu ntre. Amen. Adumura. Obehwe Yesu obehwe mo nso. Amen. Awurade won so mu. Amen. Christ. Ana mi hunu dia menka. Mi hunu ne menka. Mi hunu ne menka. Metiwa mi hunu ba bia po. So mi hunu ne menka. De odi Ahenkan de mayo. Awurade. Awurade me nsi wo yi. Amen. Amen. Yedasi. Mama Janet. I was here saying ye na ye release you na okotoa so odan. Yeah. Enti ba cho won so nsem a wo ka de atwa to de a kire odi Ahenkan kwa me ye bo a enam ne so ama ne asi nyina asi. Yo. Odi Ahenkan ko me dem ase. Nyame hira mo. On to me nkom. Ahyase ne awie ye Nyankopon no nka mo ho. Nyama ye. Awurade ntire mu nhiem. Amen. On to mama na mama mo. Amen. Mon konkom anim. Amen. Mon sa ma kida biara da. Wo Yesu dim. Amen. Odi Ahenkan me de wase. Amen. De na se. Amen. Nyama waka kire mo.
Yeah, that's it. Mommy, mensu. Dabi. Mommy, I first sweet more than 2 million. Mommy, mona down Hokakra. Mommy, mensu, Pacho. Dabi. Okay. Where's here? Yami Shrama. Dabi, Mommy, sweet more than. Yeah, man, be Bruce man, and you got in Yami Shrama, General Sanwa. It's Mommy, sweet more than mum. Near Mammy mo. Oh, yen celebrity wom. I say. Thank you. Enti ma mo betimi adanda mo ho kakra. Oje. Hey, Mama Georgina. Hey. Sa. When I cry, my mother go carry me. She go say my pikin, wait till you cry, yo. Stop, make you no cry again, no. Na manya tie say Mama Georgina wonwum bi opeso woto. Mame. Mate say wonwum bi opeso woto mayen. Bebia benu basa dia na Yesu kaye lumba nyomo no ewurade. Bebia benu basa dia na Yesu kaye okaye wo odienu Yesu. Bebia benu basa dia na Yesu kaye hu. Yeah, won hwa nwumi mama mi fo yinsa. Never mama. You suffer for me. Never mama. Enti ya celebrate ya mame no. Enti me call mo ho. Obi om pese om chia ne bia. E bread da ho. Om chia no. Ene ye om da. Enti Mama Rebecca. Yo. Obi a pese o chia ne bia. Om ye 2 million kra no a. Ene ye mo da. Pepa cho me wo she ma nyina happy Mother's Day. Na enkoma mame akuto. Oti echi he ya. Okay. Na sisi me sofu mame sofu aduama. Ma nyina na me bay Crystal me she no akola oyade oye brefo ya akola papa me ne te me brother ba Crystal be nyame nhiraw me we she me ma nyina Ruth sister Ruth madam Ruth me we show happy Mother's Day onwe de enso no ne wo ye no echen obi a wawo me we show obi abo presby ene bangalo presby fo nyina ma nyina me we show obi a na me we she Anita school yo high university yo high friends say Akim State university run on yere Anita me we she no oye ba time pa oye akola papa oye oba bia say o de ho to ne so a be si wiye me dana se pa wo masetina mu wo ha sei akola ekura me ene me ma me dana se pa me we she no happy Mother's Day obi bi abo for ma nyina Trinity asafo ma nyina me we she obia happy Mother's Day edem hanso abozege ya ma e wo ha nyina ampofoa ne akosia Adepa Dumas me we she omo nyina happy Mother's Day me da obi bia se obi bia oyi ni taku ne sempo aboa me ne me mai ama enne so me tie Ahenkan ha kasa mama nyina te me nka no me we she omo nyina happy Mother's Day nyame hira omo na onto omo nkwam onfo omo ensi omo mo kwatenten me da mo se amen yenso ye da se pa Mama Janet onso obi a bepese wo be chia no a pacho hane pacho mi chia me sof ma me bless mi chia me nu adwo apia
Efia denta na na adwo bedua ma adwoa itia ho nyina o Yesu din wodi Ahenkan ma ne mema nyina nyame ntomo nkwam amen omani da so amen on come on amen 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 mama Mami Georgina Mami Georgina wa me pa cho yenti obi apesa o chia ne bia Mami Georgina o so punu o minimu ansa na wakasa Mami Georgina de me chia o ya Ahenkan mo adwuma yure yi odi Ahenkan kwa me yebo Ahenkan kwa me yebo mo do mani agene me chia mo papa Joso mo ne mo ma wo ha nyina wo nyame hira mo amen Yesu Kristo adom wura me chia amatawia me chia ya me chia mata me chia mes na wo de me ba ha no wonu ama mani agye mes ben ya ewura na me wo de me ba ye no inti amwa oh okay inti amwa ni mes inti amwa so ope wasem pa me so me penasem oso wo benyini a che ewura ye na nyini ya me hunu ba bia dai da bi obehu adom no ara inti amwa de na ye me kraje nkwa mami yeda se anopa yi onyomo na ubisa ye no are ready nti wo be dan ho kakra de me tu ye wo kan wo ho no ya twe agu apawa so ye be bo tie nti wo be tie kakra ye nkoi Okay, I don't see a celebrate here, mammy no more. And then Ahenkan and a pat mo. And one you so I so. I was Ahenkan 93.3 FM. Wala nyo di free akwatia no chese Obuoba me pacho. Weshe Mrs. Salome Mensa, Madam Kate Jemfu, akwa de wanye politician enye wa. Grace Boatima, also mu nyina wo okumenin. Yankopon hira wo mu nyina na no pay. Kwame tell us me wishe ne maame o se emfre ne maame ne wishe no Kwame wo betua Okay eni tia maame ne mo wa ha enti e be ma won so kwan frɛ ne ka bibi kira ye maame no mo ne Ahenkan ayeyi me de bia me ka to se obi ade na efa ka kire no oye na enye fa ka kire ne se de oye nya fe na mum wo de kɔhye ba bi bɔ wo hwene a ɛno na enye so ati ase and will be who are dear fe, I'll be saying your feno. Why a bay for? And the 0201944485. Also, my maybe a person always no. A brand new year 0201944485 and a 0554820910. Why and I want our person always no and ne ewo if you have anymore. Okay, I move it to me. Hello, good morning. Hello, good morning. Good morning. Auntie Ahenkan. Enti ya damasi bebre si ato nsa frɛ mu a mo ba ye. Ya maami akyɛdie yi. Hello, good morning. Hello. Yeah, good morning. Good morning, Agini. Me ba cho odi ni be akase free.
But we're only KJC because I fear. KJC ukase fi asene. Oh, you are Isra and my minina. Amen. The my abosumin to in easy. But be I see, we am so. Mammy, Yamisha Moati. Amen. Ready, Metiano. You see, when you mukana, put me powerful and to this a wood down chim. Mammy, Yamisha. Amen. On come on. Amen. Or fun and sound tomorrow. Amen. Or Mamma in check. Amen. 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 Hello, good morning. Hello, good morning. Who didn't maybe I free? We didn't know who's Richmond. Oh, okay, oh, see you. Why not wishing or happy Mother's Day? Happy Mother's Day. Your friend is saying. Abana. Oh, wait. I said. Okay. No, Miss Easy. Okay. I know so I said. Yati. Yeah. Enti Ahenkan and na pap mo na yegusu ayede ma wo no ya ma me no ma beje wo mo ache de wo mo ko akokọ asu ne ye ka se yede ma mo kra san de biem asan keka ho. That is wonderful. Me pacho, good morning. Good morning. We didn't maybe akase free. Your friend gives me Tracy Oda Jodro. Okay. Gift team pacho into you. Why now wishing on happy Mother's Day? Pacho me wishing mama and Alice some sponsor. Happy Mother's Day. Oh yeah na papa nyanko ponsha na mana ho de ne nkwatentin. Ene me wo odani abuabu na. Ni Ahenkan na. Okay, yati. Yera asi bebre. Zero 201944485 0554820910. One hour wishing on happy Mother's Day. Can be factory no. Men so me wish me mama nom omodo so pa. Lucy Kunedu. Hello, good morning. Good morning. But you didn't be able to free. Because I friend me, yeah, me can free all time. Me pacho into you. Why now wishing on happy Mother's Day? Oh, online mu nye ujina yi anka beboa yen. Hello. Unfortunately. Enti me mama nom Felicia Efianima Lucy Kunedu Vida Owusia Munyina mo won crying. Me wish you happy Mother's Day. Patricia Odame Sandra Kwabia and I'm a saints bediakon Mame Efia Bruni and I feel Mrs. Chumesi Sister Coast. Me ma so happy Mother's Day. Sam Fost yere Madame Faustina. Me ma happy Mother's Day. Afa ma mo osofu bedi akufi ho nyina. Mu nyina me wish mo happy Mother's Day. Yara se be call final one bi na fe ya sorry so.
Abusumi Krumoyam Shishia, and Mema dancing and diaper vino. Never sorry, see of we are no how. We say Ahenkan FM we abozege your friend Nana Akuya Kunedu adi free Abuabo or say young we say mame Adwoa Chumwa or Abuabo Market. Happy Mother's Day. Nyankopon nhyira no na omane nkwatenten omana pomudin ni nhyira ene anigye we free Nana Akuya Kunedu eho ene o se nkoma ne mame Adwoa Chumwa a wo Abuabo Market. Kwame Taylor, o maame wonfa o maame wonfa ebi okwa sori. O ma yesu mama. Ina akosia de paduma se ne maame number no mo se mo frɛ ayeden. Amfon wo hu. Atonsu. Enti adepa akosia de paduma se o maame number no mo se atonsu mu. Ni watiti wo. Na me pam cho why the em friend there because me person me free had manya trouble. Why ya. O say hey. Me ana. Oh me ma me okwa sorry. Say me be sorry. Wo wa be friend no. Say oh Debbie. Opoku. Opoku the number be by friend Opoku ma me there unfortunately we film. But the number be by say em friend. Say number no na and also your friend ya uncle. Enti me sorry say DJ Nelson ba on be san to we no so sa e dia man enti eye Ahenkan enapa mo ena ye de bremo no dwumadie opani na si ne sere so eye odi Ahenkan Kwame Yeboa CEO edema odi media networks no eso pa obroni friend no conglomerate eso enyoma bebere hihiem na subsidiary baako adwumakuo baako ehya ase ene Ahenkan 93.3 FM ono adawroma ena dwumadie yi si ne sere so anase woso ho daye emye de ba se afia nam COVID-19 di ya wosenka ye bodwa data na so nam COVID-19 nti oma ye use sa strategy we se ye mfanyi mpanimfo bi a womo ebedi nkonim nti ache ama mpanimfo a mo kofie omo ba no e omo se mo abeje akokọ nko a bato meduru ha no ye de anwa asan aka ho ebi nso so ye de kosua create baako asan de apiso entoma nso ye san de aduku eka ho a ye se ye san pam ntoma ne de ama no wahunu nti we no e Ahenkan pe ene betumi aye na ye de aseda de be ma mpanimfo omo adwuma mu ha ade ne ba ye no omo nso so gitu mu a wo mu so mu a ye nyina akeka ye ti bo mu no ama ye fefefe general manager wa ha mi bisa say Father's Day so ba next month and also want to say it the same because Father's Day no aya na ma na to zoom general Father's Day so mo ye den Father's Day dey want say mo mani to zoom afi we ye ma Father's Day to zoom enti wada Roma Father's Day so dey na expect Obuoba ye director odi Ahenkan Kwame Yeboa nyamisha ne pa amen said ye ode enemagu apono so a ye Mother's Day yetimi di ma wo no na empempi de na Ghana no say Father's Day e ba ya na ye to na jeje mu na emom na say ne ye hu say ye papa no mo bo mo homoden pa ye enti afiwe say ya say papa for no so omoda no eduru ono ma ni je bia say de show makoma mu no so mo ni je no ye beye e de amom okay enti ye de enemagu apono so mo so mo de eduru ono ma ye be di amom ye hu say papa for no e fa e bo mo homoden first nanka na enye kra sisi ya mo so mo ni aba fom a mo ni konkora no hu nti mo so ye hye enema egu kwem a mo so eduru ono ma ebe she o ma from mo sa ye da say nti ye general manager ena nano ACCC ya no yewura Benjamin Echampon oba ya dwuma mu ha no mo a ye frɛ no Otuo Echampon ebi so frɛ no Apuzo ye ne no ena edi dwuma yi ye beda ma say free ye general manager so programs managers no mi no so chief of technician Ziggy one na branch ya Kwame Asante DJ obo nyoma no pay DJ Fish sports for no
just say Ahenkan abusua no ankasa no emu ode news for afia mpofoa kweku enin kusi adwempa hene kofi mensa akosia de padumas omo nyina hwan mpo na minyi mfrim obi a atachesifo ni nyina nyankopon hyira wo mu nyina se omo aboa ama yendwumadi aye successful nyankopon adom a next year enapa mond edition no e de bebremo Father's Day so eba next month 20th eno so ye be bibi kama pa nyankopon hyira obi a me ofre me Obuoba Ofori Amanfo omo se omo be frɛ me maame akire mo ana mu bisa se wo maame de wo mfrɛ no maame de wo mfrɛ no omo so me frɛ na akire enti me kwa omo be frɛ me maame why thank you so great better you see better aso be shia como in better every night omi anyi jimais no baby ya mi boy omi anyi jimais no baby ya mi boy si ase we mami o me sai afront you you see better you know great better aso be shia como in be kumi ho so be my binti to baby ho ya na am ya ropa se be my dear se wo mama let's now when you ya mi shop station with the best
best music.